Kwame nyina anase onyina Robert yo Marco medase na mira onyina Robert efri hene na ebaye me free barekese asuofia amomai okay na asuofia ne me kuro man kasa barekese asuofia amomai okay awie Marco awie de boko then Nsem ho mitatie wo program so na ana minni brenti no anajo na mete no ayi kakra se ekuadoma offense ne ba no the program bia makai no ekuadoma offense ya did say your program wo hwe pa nyakopa adom me hwe wo ta hwe meta hwe die nti na ema bebrebe ba so nyina no ekuadoma me pa cho mo benya ekuadoma picture no de atoso na me die nti na ekuadoma nko an wani gye na ho ya wo pese wo wa no ana wene ne tira Marco akanya wono nko a na nka bi di kan a na kam de ma adwene kɔ ho nze saa tam no na eniema nko ye mamisa na eniema nko ye san me said na yes kasam wa na say e wona pese nani agye ekuadoma mfoni na da so ese wo kai ye maami yi a wone abrantie kranidin ye Razak DNA yi a ba ye yi a chesento popo unyi video ni wo ho popo enya asam kitu but ye papa isire ne gire ho eye me nwanwa se ekuadoma die nti me pese me hu se edie na wo hu no ekuadoma ho a ama wo budo ama no Marco yes mi hu bibia asa na emom te se mena ma ma adwen se meware enso so no mehwe ma hwe oba ni mpom de ne sisi ne ho so ansana metimi ayi manim na yede na hu ni sai ekuadoma mpom de sisi ne ho so sadia me hwe no mfitiase a wode Razak ba radio iso se wone na nyinsen na owo ye no se enye ono 21 ye no na metietie na no asem no a no ye obi a nimpom de ne sisi ne ho so ena no se de wasi hodu abrantie yi papa ubetumi agina no de da bufuo ba oh sane ye ba ya abufuo so ma no so me nim ne nyina me se me gidi se senye we na ba e DNA na ba e no Jana Akoma no a nko wanye bibi saa so fa nkyere wo hodu obe hang wo soro ni wo de je wo nti ne ba no titiriw ne ba no de he ye no die ne no a enye Razak de ano ono ni titiriw kura nti empese akwara no wanye bone bia wo ba oba saa so na wo be hia nkwanhia we no ne akasa mefa akwara na to me ho so na mabo akwara na kakra wo be bua akwara na ye ni die nenu anan enye Razak de ano na wo bua na akoduru ba bi no papa yi ni ti abedan ya de ne ba ma no me de ne ba ma no ya wonya ha obia dabi wo pese wo hwe akwara no aye hu no ne papa wo na se wo so wo ma wo so wo ma nan ada wo ma ni nyina no me ma no o ma nyinyin obia so ye na adwuma be na aye ni sesei me ye kuyani na mesai eno apetesi kakra tino ana me de hwa me ho mete ho me frɛ busua mu anso me ankasa me ni abusua ti wo ko ba bi na ye busua na ukuro mu oba bi afri ba ye oba bi ni ho sa de ne ho oden ne wani be gye ne ho te se ekuadoma Marco ema ne bi wo ho na anso so no mpom den no enne no ho asemo eden meba